ewiase se unu abe na se oso a edi na esi obire izibo ezibo hinabebo yenaro yenara enyo biaro yenara Nyansapo kasa mfonyini sunie ye ba munyina kwa abaye momotena se somagye akonwa na mo hwe ye na mu tie yenye bo modern subscribe share na like na fa wadwenche fa to ase efama me se wote patriotic song bi se ya na se oman ho ehia yen ti yabetena se yi ye be sane nsem mu a nananom akyekyere no Nyansapo no ye be sane badwemba ekwan so ti Nyansapo ye so mam se ye sane no badwemba ekwan so ma me nko black power ho ene batakari fufuo sinina se etwan ene wobom ahye ho eche ede aka ho ensema amode so ma me ne mu bia ne ho ma mimisa no tudi nyabote na yeba na ya be kire mu senti ene ya saba black power minia akwa bai mejo so ho ye de meti apopa se bibia boko de bia boko sa me wure na ho wure de be ho na nkrofo nso won sim bisaw tudi ye nko ne yemra abusia abatu MPP abatu ya ka chem se de besie bia no se danio se butuo e be sa ba beto ache papa yi ye nna bedi nkomo won to awie no kwasem ni wa je sa won pe no kure de dodo na pe no anya e wo mu se NPP delegate ne de dodo na se won pe Bawumia na so ka me kwa se wo ba fom na otie Ghana fo a de dodo na pe no ene eye yewura eye Kennedy Japan wo anya wadi ntwu nana ma ye tiase se nananom kura ne ade adi nkomo a no kwasem ni na fom ye ede ma Kennedy enema bebre ne free se omo hyase a wo mo bonto yi de ye ne black power adi hu nkomo amamre ne amane ene ne ma waye de bebre na nei ya beto ache no ye wie ye no no Bawumia ekura 61% ana Kennedy Japan ekura 37% kakra gugu so ma hyada nam de ato nchen omo maka de enfo mo nka asem nanze obi en ho onya 1% bu enti no omo na nchen na yinkodi nkomo tie ne ye bebisan se why how what happened enu nti na yaba black power minia akwa babi mejo so minia me de nyame anim nie me nda no efiri awia be se donko no ekọ ne de manya aso omo mu ni me number de wonu frɛ me a ana wo hu black power and wo hu black power and wo hu black power wo hu black power na se obi e boss bo se wa ma wonu nsa asifom na wugina nananom so anem na okasa nti sei no nananom na etwa ntora na edi kan no e ba ne sei na de oka kire yi amem minia me da se pa onse utie video ni mu a be kan bi se ade a ha delegate ni sisi a ne ye duabo bi a akoso nti metumi aka se sa asobo we meja bo me ho se mera me dani dua no na o se ka me fremu nanka ebeda bontin se ya dani dua no Friday no me se maso buye course wa minya e mentimi anya adwuma kora ofia omo wagidie o me mu omo frɛ se ya mpase madane obu ha o kan wote wase bu so no anya ready so be so jane ma ho onya na dwen so be tete ehu a na hye enkrofo mu ena ma abane ye dai edane ye se wakwagi sika ena ya mo no ankasa abɔ ne hudua se wa antu a osika na wagye ne ho a ena ama na basa na ade ba ko a meda na nanom ase ne se ewiase se unu abe na se oso a edi na esi unu obi nu abe na oso a se wonsem de besei ebe wonsem mojam ko a so ho de na nanom pe no se odi sika ne duabɔ ebe hunehune nipa ama ya dane aba ne de a de metimi aka ne se duabɔ no omo de abewura na nanom side yeso ye nhwɛ emma saa ne ma no enkoso duabɔ ye wo kwan bebira ye fa so bɔ se saa na akɔ no de a enna mesra akɔmfo ne na nanom mo yi amamre nyina se yeso so ye mmɔ mpanyimfo ne dua se omo betena Ghana so a omo bedi no kure pepepe ama Ghana black power jira ho na yese ba mini ka mo aba so ha se Friday course na wo se wunyaaye no anu wo mo ka duabɔ wasem no brodi be ka se confirm e die tum na sisu gina ye ama ye hunu se
Ampade o kan se na nanmo yi a kyerɛw se duabɔ bi ɛkɔ so a wo mo discount e bodua no na se eno no ɛyɛ no korɛ enti why ade pa nyame nhyia na se hɔ no enya trosem kora ya di discount ma wo no wasa abodua se wan to ama abusua panyi di a ɛne discount a wagye no de wan kasa mpɛ se enyew no waka na wa waka okay afei yɛnhwɛ wo se ne duabɔ na be wura mu di a ɛne na mo akomfo nso wo se bra so se mo nso mo sɔre gyina na mo bɔ Ghana fo mpanyimfo dua na de do ma no be hye ne se bia wa anwo ne sɛ de wo so yɛ no wa manani anso na katua no na nam so ni na yɛnhwɛ de ɛbɛkɔ so ɔman Ghana mu sɛ katasehye ne proye no ɛbɛkɔ so de a ɛsɛ wo ma believe duabɔ ne de a yɛ da ɔma se pa na me hu sɛ wani asoja pa mani asoja on sɛ eniema na ɛkɔ so nyinaa no wo ka obi bɛka sɛ bi a wo tan obi me ka ne de wo ma me ka prɛ minimu no me kura abato e ka ma fa ho abɔ no enya asɛm ketewa because bibia be sibia no se ye pɛ ho aboa se de be ye mfa wo ha obi anya de emma na me mpa ya me boy ya na nanom asomu ni se ye ntimi ya na ne dua na mani pa nyina hu ane hu hye nkrofo mu ntim on se basabasa bia nsi ya basabasa bia anya de ensi ya kan de ate ase ntem because obeye video bi se wono de se o chinchim ne nsa woni me se ye de safo wo ne nkrofo bia ni bobo bi sotro enya agro kan bo befu ba amamere ntino wa calm down say ye nyina ye Ghana fo on pese be fa no so na mogyasem na basabasa bia ye dey es enu no obi bi sase so ada na no de nananom ntimi anka nkyerɛw se ebia se na be koso enu nti emma Kennedy ntimi nya na wugina wo na so aka asese obenya on say de ma nanam kan de ma me gina so say o mo kyerɛ say duabɔ na akoso no eti na me dane dua no firi wo say okay wow what ji sika biara kokoto enya wo hwe ba asem ya me kan nipa dodo se kra na be gye di ti na me kyerɛ say me mistake me yansa na wo se ka me mamu ba na nka dan na me dane ye de kamla to so ba me hwe ma hwe se nya bibia na wo se ye de be to so o man Ghana na akwa te se Kennedy na hye ye se yenya niema bi yemfa mogyasem hunhuna nkrofo ne niema bi enu ti na ma ho na anye dai amanti na medika agye me phone so ato me kyerɛ na wo se ka me kamera to so na nka obia o mo frɛ me no emu hu se ampa wo dane bia na ampa because de ni wa ye nyina wa ka no camera da so enti we no ankwa ma mo hunu mbeka se bi kura we de ye hu ntie bia na naboa onane menko ye na tena koma kowu enti wo mo no mo wagidie wo me mu no die mo na afrɛ me mo na afrɛ se wo mato aba na wie ye me ni ahwefo da ase se wagye atum nipa de udi ade bi ba na udi tum sa eno kra no sa magidi a obi anko bi afi ni mu no se nya gidi o mu se wa nye ne chenchenchena afi ye hwe ya to aba na wi Bawumia na enya se na form city e de ma Bawumia ninia de metima kan se akokɔ sɛkyerɛ akroma enya ne feda na tefrɛ a wanya asɛm a ɔse ɔkɔkyiri ma kyerɛ akokɔ de ne besi bidi kan se ɔma anhwɛ yie na ɔmo de aba ne ma Bawumia wanhwɛ kukura bɛyɛ den ebesi wo man bukom halamfo hyehyɛ akyire epushi niema na meka hye nananom animonyam sɛ efiri that day na Bawumia wi ni aba no big board bi koso wo man Ghana mu big board bi koso wo man Ghana mu o se be ye video bi ka kyerɛ mo sɛ ɔmo mpenkramofu a ɔmo nim form 3 ɔmo mpɛ asofofo ɔmo nim form 3 ɔmo mpa akonfo ɔmo nim form 3 na ɔmo hwehwɛ mu sɛ dien na kese Bawumia nya ebesie tam na so tam no na aso no ti na mbusa ase so obi nu abɛ na sɛ wo so a die na esi yɛbɛsere Ghana fo mpanyimfo big board obi ntimi nsi big board kwawo abra yemma no authority sɛ otimi si na yɛbɛsere sɛ ɛdien na Ghana fo mpanyimfo ka kyerɛ yɛn ɛwɔ saa big board na ɛkɔ so ɔman Ghana nim big board a wo kan yi ana signboard sɛ de ebinom ka no akakra ka yi ɛyɛ de ba ma bi hyɛ suit me kan coat na do na be hu a wode nkatanimu bi akata nanimu yi na wo kan ya ɛna me ka ho asɛm a yɛn hu nipa koro na odam na ɛhyɛ Saturday ya na epie ya ɛhyɛ Saturday ya na epie die na ebesi na wo hwɛ sususu a na kyɛ sɛ bibi bɛkɔ so ɔman Ghana mu sawo so hwɛ ntwere na wo so na na hwɛ ntwere no was a new face me hwɛ film twere ne kakra nka mpɛ sɛ me kai ni nyina
wunyi ni se eye amanyoko bi na ebia no nso ebeyi ni ti foforo obi ono nso pese obedi mampanyini bi ene opese oyi ni tie na emu enye bibiboni bia mama Ghana akwanya senya me nkwa na mekom ya Ghana medical ka chese ekura nkamofo asofofo ena ye akomfo se parliament omu wasan krofo nyina bi ho yenhwe onse na anu ya mix be ba ka asem bi a Ghana asofofo nyina muni kum omo nti de akora na ka ase ye nyina hu akora na 12 years edi ya kasa na osen kankola akola mpanyimfo kasa kire no epese say issue no ye no nko ane de to na ewuram na edi hu nko nipa mpe no kora nti na me be wuram no ka akora na ye mfumso no o ka asem kese mu na o se mo kire ma ne ti ase ena wa bodam ena wa ye baifo ena wa ye sei ena wa ye sei ena wa ye sei de bia se odifo bi pagya Ghana na aka na hye na ya soja asi ni so na akwala ne hu ene adoma kyede nyame de ama no aka hye impie so ye di kan kire mo se papa ne ye ntan no ba niema a ebe koso ana me ka kire se Bawumia nya aba we ya Ghana ye nye save ene ma hyase o ti mama mpanyifo na kwanya so do mo kwa busa me wonim se metie wo mo nso amisu wo mo a wo mo ye metwe ya me sa asere wo mo ne wo mo a ye de empese tani bia bedi eso ye mpema tani bia medi eso no se mo po mu mpo tani ye de se mo po mu mpo 2024 no isi da se tani ye kremoni ana tani ye kristoni ene be ba bedi na tani ye de tani nye nipa se ja Ghana fu bi no mo na nye nipa na to abama no nipa na to abama nti tani ni de ye twa no moja mba ye twa ho aso moja beba na woni mu nji tina mpanyifo se 50 funa ni obehu sama du wo hwehwem kura na obekom na yesirim ni ana we tani ni bia ndide na be sa ne man ye njai ye mpa o man nkoso ena we ye tani ena we ye santini ni de tani ni de na ka santifo kura no ka kwa abrade ho na nkomugu nkententententente obegina ka so obetuma to ade am obi kura taxi ma so gina de so ewra bi onna maya no taba menhia oye muslimini otaka wose ade santini bi a obro se 5 feet as 4 feet bia no we yesirimni eno kana nyesirim bokinani nana o kan no obi ko wale bronia ni aboaje so ye obi ko wale nod na bia na sei broni ye den eno ne ye bre wo meyimu nana o kan no wasem ni si sudua se Kennedy ni benya 2024 be president elem se bisa se na Bawumia na osaka se onu so nya onu so be wini na emmom no Boko Haram ede be ba be so menkremufo ba be je o mei na o mafa wo da so agina ho se Bawumia 2024 abato no obe se di nkuna be mampanyini na odi nkunim so a se de o kan Boko Haram ene Arab fo na be fo mei no eno so saa ne da so te ana saa ne da so te na ade ba ko a me bo mpaye asre oman Ghana ne se die mi susu no ye bo mpaye se ma embamu saa because ye kuwi na asha ase de a ekwan ben kura na be fo so be to aba yes bi kura ne nka abaton kura ne enyama so tina me ka se Ghana ye nye save e wo saa fi we abatu yi Mustafa Bandi eye Deputy General Secretary Edema NDC Amanyuko no enra waka asemi wo se enye ne nwanwa se na nado edi dibrese mampanyini de to mprimprin ya na wo ka se Bawumia meto aso eni mampanyini kopim se be to abana hu bibi sa oh me di na entempana na me hu woni mu se e wo se papa no ema ne nsa so ntem na nka Bawumia to aso eye adwuma no na ono no oye nipa bi a akonya na so de o nka ma ha ma sa ba bi na so nya de say class captain kura dia di tutu ye ho classroom kura bus na ya pa na ya tamaye ma obi onse Ghana on ya na etore bi a aya na ya dane ye ho ama kese odwene ho kura on ti ase se kama min ka bi no enya adwuma o man Ghana mu biem aye te se omo kire ye kom 8 years na duru ho a wa hyew amwa ye de oni kwa se oye na de bia no aho kire bia mkasa aho kire ya omo gi sika bo odua no enya me nwanwa bebre cause e bia obi kura ba school fees obi eyire yale di obedi me ndan kura bi no oh sa 4 million de en de e camouflage keke dua bo na nkasa de na hyase wo ene ne mo odu pa ene ma dua bo no be mo so send de 500 de je faka akoto aba ene de sen kan se hwe 5 million favaka 4 million favaka
Hey, na Ghana have fine and walk to buy case guy for million. No na eduru ho na so mo so amaye bia wobekwa na anything am say when you dey aba mu ndi o maba kwanya to o kakra we ne dey 155 for so na dodo ni nyina so be ma sensen na be mantina so wonu abe na so do nsa be so a e mo ja be pramu tu no ko twasa na to cha 5 4 3 This ana be kono na ndipa be wetima tua Black power ya to abada wi say nua abo na asem ni nyina no meje me de me mpese bia no ebenyam na nso nipa no kwa mdi ni sika rokra no me nsa mpena asem enti ma nkoto enti so aso do ho ma me ana enti so aso bia ni ho ma meji wu sika na o se me koto ma me nso Appiah na mpena asem na me se ane me maju sika na di me ya me nkoto aba no fa ma Appiah na bia bia na nyam na me nso me meto ma enti madam de enti so bia ni o so bia ni o se wantimi anko wantimi anko na se aba no sika no hu nsunso nse me koto ama enti didi enu ntem ka se sika no kra wo ni wudi ne wankoto kra nya Ghana fo sika ande no ko Ghana fo sika eni obi abotom sika timi busa ase ye mathematics bi se won ye wo ye adwuma kra na boso me kra yetua ne ka se sika okwache obenya enti wankoto a woni problem kadua no kra won otutia no ntimi nya ohwe ba na me se ye bilebu dua ema ye suro dua enti na se hu no ama ka ne didi ntwo na ka pa we ka ne didi ntimi ntwo da na wo start president kra da be 3 months time Kennedy the obe mu 3 months time and no start so obe president obi aye ho adwuma for 8 years so obe president enti senya na nanom ne tai Kennedy achi se ko me president na ono di hu ni sika hye nkrofo abo mabodua committee omo ho a na ka obi a 3 months ya the president yes sorry akọ ede na obeka ede a che Ghana fo binom a ebi a gidia na owo mu no enam abato enti no ekofom oh minia de metimi aka afa eho no se ma obi abamu mu wo me ho no kore no na ma beka no cause obi a wonim duabo bia no enim duabo de duabo ye dey etie se yesi yada no kore a wanhu nti ho ne de medical agime phone so atumi se na wo se mede camera eto so ma dua no kova me hu se yada ne na enko ba bia ba na e se ye ko yei Kennedy ko nya wi a obi kura baka se ye twitwa moja aboa moja ko bi mfon so baka se nipa moja cause Ghana ye nim nema bebere ya koso Ghana ene yes nti beka se ye madane uni memfa hu koto wa nkoto ana woto na se wo wie na wotiye ya kura fa me komanhia na nipa anya ni koso amenya ye no na edoso nti me de metima ka se de asia wie na emom me sere mpanyimfo ne se omumpa akonform yensa se de meka no wo do munyimi mfirim me na maka wo munyimi mfirim no mo pa sofofo me yensa no mo pe boga ye friend say malam fo mo so ye hye me yensa no mo so nfa enema ngu fom na mo hwe se wini Bawumia wini die na nema chire ba eti kakra me kan na me de atoa black power de no so ene say onye komfo anochi oye ni party sem nu onye nyankopon enti ye de ya asamba akubo ho a waka ebetimi afa ni ma me fa bibi nguram kakra me hwe man bi wo no yale wo abrochire no wo Ghana kora ese wasa akọ abrochire asemisi ye oye audio blame se na haban ye adwuma me ka bibi na emom we na amamu no edien ena sesei no me ye ohihim wo me ho ana se menya wo pride no kora ba edien o Nyansapo katachie ye metimi aka kire ne se ye hwe ne ho to no ye se wote abrochire so okọ adwuma nti adan na oman Ghana fo de ye mpese be kwa adwuma so tasie ye pre adwuma ma oman no de obetimi aboa oman no ena nananum yi kire se wen na betimi aboa ya betumofo ya ka de wose ye ka bia a kire mo ena odi sika chinchim obi nsa enti eno no nya de ye kan na amem na emom nipa wo chinchim nipa nsa na ye nipa bonefo on se ankoye o hye se ye tuo ya ntuo obenya ana ye mponte so sunsum se na bu ho a ana onte ase se ye se ye de wo kwa abrochire ana waba na maya ade ama wo ana ya sala na se ye behwem ye yibi ni ye anyiwudi a madi hwamo ba we ni nipa na ekoto nipa na wo koto no obi ama ni sika ama na bo no ho dua osuro
nti bɛrɛ no wato ama ɛna nana wo bɛyi akyerɛ sɛ ade ebetimi ha yɛ sɛ adua na akɔ so no ma da ne dua no na nipa so osuro nti die na ɛbɛyɛ so nti nyɛ sɛ yaka amam sɛ woka ɛna amam ti sɛ ebi a ti sɛ dua boy on sɛ yɛ video bi a so as nega bo chema untumi dua bi ɛma yɛ bɛtena sɛ yɛ dua ma ka sɛ dua no ɛnkye no abɔ no wataase so anya adwuma ɛna unti bi so kra mfiri man na no nti bɛde na dua na kye no ti sɛ dua we kye na me nkom bie dua na kye na na anya adwuma yɛ bɛka fat na yɛ dɛ akyerew ti nam so wɔ fin so dua yi nkola no nyɛ careful obi modua ma obi me mpena ne wo se wo akote ne baabi sɛ obi se utim busa me se me kan ye se manka se mabodua abusafo enti enu anu no yemfansi na yensorso na yenko ewo hono Nyansapo kasafo ni sini subscribe na share no me so ma inkinkum mam wati ase share ma me wadaroma na ade wadwen kye de ato ase ede ama midi ede abusuapani owusu aduom yema mu nyina ammo enehwe Sabeka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya